Yeah, good evening, everybody. Me chache biya, I say, me ye video ache pa. Same memory. Because nipa odruba biya, say will calm down for everything. Na ushe, normal de echo. Normal biya kwa suwa mind Ghana. Na me pese, me tre sa tu issue no ase. Hwe, me ye domani. Me life wa ekita me no, me nkasa ntia panyini. Na minni brewo nnuwa binom ho. Enti me beto me hwe football. Me nko ayi ase nkohwe funu. Was me wo issue bebra. Me ane makonnect se me mpe. Me nidi abontene. Since o mo ma se abontene duane me nidi. Anye bi ne ebetu me mfo. Bible bi anokore da wo de toa eye pa. Die ntima me kasa ase no ma bi ekoso asante hene o de doma hene ntem. Me yakla na midwane toa so me pampanfo ne achew se bi ase na meka no mefuma omo fa nchem se uwo fie na o maame ne o papa kontokwa a hwan ne be pata ntokwa no akora no wanu no dwema hwan be fata o be pata wanhwe yi a o be kwakọ gina o papa achi ana o maame achi o be cassette ya baako doma hene eye doma abura hafo here a meka se wono oda ahena ano asante hene ye hena kumase yeka woye titiro musa nipa mienu we eno ma moye eye ade a edi problem na mode obeto Ghana me pa macho pa almost the wise man is the wise ma wo se ade ne baaye no ye nya nyansani emani gina wo se okasa nyansa wom we ya no obaki asantefo we no obaki abonofo make a secret bi akere mo bia bi free bro ahafo origin ne business partner ya asanteni bia asanteni oye business ekoko d'Ivoire nom ne nasefo owa adamfo wodoma a oduwa ho no oda ba saa nneoma wo ya ekoso no edi tane ebeto asante en bro ahafo ntem a edi ha baba ni omo start kakra no obedu ba bi no na akoteke wo ewo life mesro mo pa nti nananom mu akora ye bone a mu no mugina wotunofo nka nye mu mpanfo mienu na mu bebubra na mo buru nti mesro mo ba bia mu de aduru bia no mu ntwa so na mfa sunwe mra because the more yere de memete ya men kan dalet na men kan sinipi na men suro ho so ai se nyansa seminim nyansa ba kokora nim muti se nkora a omo awo mo because akora fuma ana hene nketo de bi fuma mo ahemfie no do oba de mo aka ase no na mo sampanfo mienu mo twa mo ho ko a ne se mo de ntantete na eba mane no mesro mo muntie mafutu ni monfa nnere mehwe atadwe bro atadwe ya obo ndom broga bi body papaje atadwe kanya sa centre de pa ve boy naba abe oye ndwo no obaye